Me nso meda ase n'abrampa. Case number one, Afriyie Elijah. Ɛhe na ofiri ba? Kofi. Afriyie Elijah Kofi. Faade. Ɔbaa ne kɔntɔnkoro solo. Court! Order in court. Afriyie ɛte sɛn? Mpakyɛw Nyankopɔn adom me ho yɛ. Na ekura bible yi woyɛ sɔfo? Mpakyɛw aane. Vangerist anaa prophet? Mpakyɛw meyɛ evangelist. Ah, fa nsa nifa to bible no so ɛ. Ah, woakora wode bi baa. Na bɔ odin, ɛyɛ me Afriyie Elijah Kofi. Ɛyɛ me Afriyie Elisha Kofi. Me nsa da bible so. Me nsa da bible so. Ah. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Onyame mmoa me. Onyame mmoa me. Ɔda. Evangelist asɛm bɛn? Mpakyɛw ne deɛ meba asɔre wɔ eyi sɔfo Mafred hɔ nom. Ahaa n'asɔre no wɔ ha hɔ. Mpakyɛw wɔ Pankorɔ no ha yi a ɛm sɛ anim ha yi a filling station. Na ɛno sɔfo Mafred ɔba asɔre? Mpakyɛw dabi ɔno ankasa deɛ wantumi amma. Nti ɛhɔ na wodi sɔfo no? Dabi mekɔ asɔre hɔ but ayɛ a mɛ preachi. Nti yɛ pɔn na me ba na. Asɔfoɔ no ɛ ɛ ɛ Nyame yɛ ado asɛm a deɛ ɛ ɛhia ɛha ɛhia wo na yɛpɛ sɛ yɛhu. Ɛdeɛn na ɛhia wo anaa ɛha wo? Oh mpakyɛw me toɔ deɛ menni adwuma yɛ menni sika sɛ fa ne me finances nhyɛ da nkue tɔ da me struggle sɛ. Adɛn wagyae Nyame dwuma no? Daabi. Tɔ da me kwan a mɛfa so adidi mpo na ne mu ɔden. Abranteɛ ba wee sei a wotu hɔ na adɛn ɔnyɛ adwuma? Daabi nyɛ sɛ menyɛ adwuma menya adwuma no bi nyɛ. Wonnya adwuma nyɛ? Na wokɔɔ sukuu no duruu sɛn? SS 3. Woawie SS? Mpakyɛ. Na woantoa so? Due to some conditions nti mantumi. Na maame ni hɔ? Me mother te ase. Wo papa ɛ? Ɔno nso te ase. Ɛna wo pɛ na kɔgye family kena so ayi? Ana deɛ ɔmpɛ? Mpakyɛ mepɛ. Ɛɛ na sɛ no deɛ ɔkɔ ɛbɛma ɛbi atɔn. Ah menhyɛ dɛ ne places a menya bi nka mɛtumi anya anya bi atɔn. Ka ba akɔgye bi atɔn. Mpakyɛ aane. Na yɛse wo se yɛ a wohu a wo ne abɔfoɔ na ɛyɛ adwuma. Mpakyɛw sɛ sɛdeɛ medi Nyankopɔn akyi no mehu sɛ ma encounter with angels before nyɛ sɛ me ne abɔfoɔ na ɛyɛ adwuma but. Wohu wɔn wɔ he? Mpakyɛw ade hunu mu. Ei IBJ ne Abrampa wohu no ade hunu sɛn? Ɔkan Job 33:14 no a, ɔse Nyankopɔn ne nnipa kasa prɛko ne prenu, so nnipa ndwene ho daeɛ mu, anadwo adehunu mu, nnahɔɔ atɔ nnipa soɔ mu. Emu na obue wɔn ani na ɔsɔ wɔn atenetene ano hwɛ sɛ ɔbɛgye nnipa kra nkwa anaa ntɔ afena ano. Nti menya ade hunu, saa na mepɛ akyerɛ. Adiyie mu. Adiyie. Ɛna wohunu abɔfoɔ no. Aane. Ne wɔn se deɛn? Bɔfoɔ deɛn na wohunu no? First angel a mehuu no no yɛ like wɔn yɛ small, wɔn nhyɛ da nyɛ te sɛ deɛ yɛ describe sɛ angels yɛ akɛseɛ a wɔn kuta abatan. Menim sɛ obi bɛfrɛ no sɛ nkotia no bi. Aha. Ɛɛ ɛɛ ɛneɛ mo atia na wakɔhu wɔn o, nyɛ abɔfoɔ o. Ɛbɛtumi ayɛ saa. Na ɛsɛ sɛ motia na wode yɛ adwuma. Daabi. First angel, sɛ wobisa me sɛ me first encounter. Angel te sɛ motia deɛ ɛyɛ papa, bra. Daabi, ɔnyɛ motia, ne nan nkyenkyen yi, ɔyɛ nipa dasani but ɔnhyɛ da nyɛ kɛseɛ. Like mean sɛ ɔyɛ believer bi na Nyame honhom fa no ba me hɔ deɛ mennim. Bra woyɛ okay? Me alright. Mental health is real o. Daabi. Ɛsɛ Ghanafoɔ yɛfa yɛn mental health seriously. Deɛ ɔka yi saa na tam gya me madam nso ka. Ɛɛ na deɛ wo wo yie yɛ abɔ abɔ wo keka yi deɛ ɛfiri yie. Cause me mother de ma kɔ rehab wayɛ sɛ wa ɔde ma kɔ Ada rehab. wano wii da. Ma no wii pɛ. Hɛɛ hɛɛ bra gyae dam sɛm hunu keka adɛn na obiara bɛbɔ dam a na wafa baaboro ɛdeɛ ntira obiara bɛbɔ dam a wakɔfa baaboro ɛno yɛ a na ɛde adea. Wii no wagyae. Magyae no. Waboa boa boa. Elijah me so Elisha wo boa. Oh magyae no. Wogyaa no adi sɛ. Megyae no mem sɛ tourist. Deɛ ahe bi na wofa? Taaba anaasɛ adoe anaasɛ deɛ? Jɔ menom amnesia. Amnesia. Normal day no rose sɛn na wotumi bɔ? Oh menom a time bi a ɛbɛfiri m'ani so biara. IPJ, momɛyi camp yard ma me why na customer ba. IPJ. Mommra mɛyi camp yard ma yɛ wai eh Me nieces mommɛyi camp yard ma me na me mmɔ ma madamfo yi Ei! On the normal day no wofa how many rolls? Oh, ɛtɔ da a me menhyɛ da nni sika, metumi tɔ, sɛ mekura 50 cedis koraa a mɛtumi atɔ five but Na deɛ menom. ba baako yɛ sɛn? 10 cedis. Ei! Wii no nso ne bo ɔden saa? Baakyɛ aane. Wɔn bɔ no ten? Yes please. Na wotwa to so a na kyerɛ sɛ wotwa roll baako to so a ten. Yes please. Eti Ba wobɛtumi. baako pɛ wobɛtumi atwam either sɛ two, three sɛ woyɛ obi a w'ani da hɔ sɛ me a. Wotɔ ayi one roll no a wobɛtumi atwa mu three, bɛnom mu three. Na ɛsɛ wobɔ a na afei woyɛ yi a na wate ano no. Yes please. Na wode ahwɛ wo bɔtɔ mu. Mbahyɛ ano. Enti on the normal day no wotumi tɔ 50 cedis. Yes. Ɛyɛ nea Elijah adwuma a ɛgye sɛ wokɔyɛ adwuma wɔ ba wɛd ɛyi Bank of Ghana. Mbahyɛ Because ano. wi nko ara da ebi a 50 cedis no sɛ bosome nyɛ asɛm ketewa o. Nokorɛ. Na na wonya wonya adwuma no wonya sika wɛ na ade tɔ. Sometimes metumi kɔ mason ɛna ɛtɔ da nso a me mother mma me sika sɛ menkɔtɔ aduane a me aduane ho nhyɛ da nhia me nti Apart from metumi wii no. me metumi anom atena ase without food cause menim spirit a mede yɛ adwuma. Yeeeee abɛ obi ba abranteɛ fɛɛfɛ nte sɛ eh wii di m'anteɛ bɛduru akyire o na apart from wii no nso deɛn biom Menom woto. jot jot mento tramol. Wonto. Daabi. Wonwe nkateɛ nso. Menwe nkateɛ. Tɔfe na menya bi a metumi di. Wii tɔfe no. Mm. Sompa FM. Ei! Ɛyɛ hwan na ɛde wo wuraa mu? Me brother panyin na ɛde me Wo wuraa maame mu. ba? Paakyaane. Na ɔno ɔhye? Na ɔhye. Na menhye. Na ɛyɛ dɛn na ɔde wo wuraa mu a wokɔhyeeɛ a wokɔ akɔte atɔ mu? Ah, me maame meda ase. Ɛyɛ me sɛ mewie SS no, Eh yɛyɛ last four papers I was owing school fees so my mom said I was lying I'm taking the money to buy other Na things adɛn na or asɛ look wohwɛ for soro them. ara yi? Oh, Bɔfoɔ gyina soro. I'm staying, staining, let me say I'm staining in the Bible. Yee! Bɔdam ate asi Ghana mmabunu so o. You are staining the Bible. Meka sɛ me staini a, kyerɛ sɛ megyina quotation bi so na mede rekyinkyim me ti saa. Ɛyɛ deɛ quotation a? Ɔsan sɛ ɔkan Matthew 4 verse 17, ɔse sakyera w'adwene. Sɛ me ne obiara ho bɔne wɔ me tirim, nti m'adwene no move smooth. Obiara, asɔfoɔ mpanin mu ayɛ, obiara bɛbɔ dam a na wakɔfa Bible. Ɔbaa na ɛbɔ dam a wafa Bible, barima na ɛbɔ dam a wafa Bible. Mennim ade korɔ. Nokorɛ, woka sɛ asɔfo mpanyin mmoa me a, Ghana man mu deɛ menka sɛ asɔfo nni hɔ, but Kumasi ha a yɛwɔ no, menhyɛ da nhu sɔfo papa bi a ɔwɔ wiase. Cause mɛtumi akɔ asɔre fie akɔka kyerɛ sɛ ɔsɔfo mpakyɛw menya ten cedi akɔtɔ aduane, ɔka kyerɛ me sɛ firi hɔ kɔ na meyɛ asɔfo. Ah na so ɔmfa mma no amfa nkɔnom wii? Daabi, ebi wɔ aduane na mede kɔtɔ. Ɔmfa nkɔnom wii? Ɛnyɛ wii. Ɔmfa mma nkɔnom wii? Ɛnyɛ wii. Bra. Sɛ bi maa me nka ɛyɛ wii koraa anka sɛ wotɔ aduane ma me sɛ menni. Woanka ankyerɛ no sɛ ɔmma wo aduane nni? Me nso mekɔ asɔre a mebɔ afɔdeɛ. Bra, nyɛ ne ti na aba ayɛ. Tie asɛm ne yɛka no. Mese wo bra panin, na ɛyɛ dɛn na ɔde wura wii no mu? Ɛna na mekyerɛ mu, maame na mekyerɛ mu, baa wode faa baabi foforɔ. Na mekyerɛ mu, baa wode faa baabi foforɔ. Mese me last four papers, meyɛɛ sɛ na mede ka. Me maame annya amma me nti mewie sukuu no, four papers pass. Ɛna other four no deɛ me deɛ metwerɛɛ no deɛ menyinyaa me C ne me B ne me A. Nti A a mɛm sɛ B, me ne me father koraa na ɛkɔgye, mekɔ tiaa me deɛ Amakom stadium. Nti me bie a me pake me nneɛma a mete fie na me brother no na ɔwɔ Accra ɛyɛ adwuma na ɔfrɛ me sɛ Kofi, wote fie woawie school wonyɛ hwee, ɛyɛ deɛ a school deɛ wobɛtoa so. Nanso adwuma bi apue nti bra bɛsɔ me mu kakra. Ɛna ɔ ampa ne ampa ara ɔ transfer ɛyi sika kakra guu me phone saa time na me use yam na me bɔɔ m'awofo amaneɛ na wɔn sɛ ne saa deɛ a me nkɔ na me bra panyin me ne no nkɔ yɛ adwuma. Simpa FM. Bra. Ɛɛden oo. Ma mpakyɛ wɔ deɛ ho. Ɛwɔ wii no a wotɔɔ mu ntentan no. Nokorɛ. Eti wo bra no wagyae? Ɔda so nom, ɔno koraa nti efie hɔ nom menka sɛ mentumi nfa ɔbaa biara koraa nkɔ fie hɔ cause ɔstrike me without a reason, nansa yi mu a ɔde kotoku na ɛtwitwa me sɛdeɛ ɔpɛ nso mark mpo no ɛm sɛ except me nsa ho kakra bi na megye na ɛtwa me nsa Wo ho. bra no? Yes. Ada ɔte fie hɔ bi? Ɔte fie hɔ bi. Watu afiri Nkran hɔ no aba ha? Ɛnde dadadada na ɔte fie a yɛte mu, yɛtu gyaa no hɔ. By saa nsɛmmɔne ne basabasa nti ɛna yɛsan atu no abɛtena yɛn so nti ɛdan a me meda mu no, ɔne ne yere ne ne mma bɛyɛ nnan abɛgu mu ɛna me ne meda me maame nkyɛn. Nanso ɛsiane wii ne basabasa mewɔ hɔ a meyɛ m'adeɛ a na Sɛdeɛ sɛ. ɔne wo maame da deɛ, ɔyɛ na da kɔ ankɔyere wo maame sɛ ɔne no bɛda o. Pakyɛw m'adwen no me sɛ mese adwen bɔne biara nni me ti. Meyi quotation no kyerɛ wo. Mm, eti wo bra ne ne mma ne ne yere deɛ wɔn wɔ fie hɔ. Mm. Na obi a atwitwa asekan na ate hɔ sei, Elisha. Nti na mese mede sunsum na ɛyɛ adwuma. A ɛdeɛ sunsum a. Nyankopɔn sunsum. Ɛna wode yɛ adwuma no. Mpakyɛ aane. Enti woagye sekan aduro koraa, sekan twa a ɛntwa? Mengyee sekan aduro, nanso mete ase seesei me mefa ade de twa mu a ɛbɛtwa. Nanso sɛ aberɛ bi a obi bɛ psyche me no, mennim deɛ ɛbɛhyɛ me mu. Saa deɛ no ɛnwɛke. Sɛ waka Na wɔ. adɛn na wo maame mo tena hɔ ara na abranteɛ fefeefe sɛ ɛbɛto krodo a ɔmo nfa wo sɔre nkɔ hospital yi? Hospital, Kofi. saa na ɛteɛ, cause sɛdeɛ me me mood teɛ, ɔmo hu no sɛ. Nneɛma a meyɛ no ɛnyɛ normal ɛna me nso mese mede holy spirit na ɛyɛ adwuma but me maame challenge me de me kɔɔ I think sɛ Asoroma so Nkwanta psychiatric hospital New Hope pakyɛ wonim hɔ? Menim hɔ but mate din. Nti ɔyɛ sɛ mɛdi 4 months wɔ hɔnom. Na adɛn na woantra Elisha? Metenaa hɔnom for 2 months na yɛde me tenaa hɔ no yɛkyere me hyɛɛ quarantine. Daabi 4 months no soeɛ no me maame amma ammɛyi me eti asɛ me ne ɔmo nyaa akasakasa Sompa ɛna ɔmo de me hyɛɛ FM. quarantine. Quarantine na me ne boys tu na wɔn kɔ ɛm sɛ wɔn anyɛ hwee na aduane kɔ yɛ bedi sometime adamfo baako me ti na ɛyɛ sɛ me kɔ nyamesɛm nyamesɛm nti ɔpɛ ma asɛm ne tam so sɛ nkɔ ɔkɔ ka me nya aduane nde ebia ka metumi awu aka hɔ na wɔn fili fili a me pie firi quarantine hɔ na kakra kakra fence wall bi ɛwɔ hɔ na adeɛ ɛwɔ so me nim sɛ nyame na epagya maa me o ɛna me huri yɛ na me nan mu mogya papapapa na me de bɛɛ fie. Meka kyerɛ maame sɛ ɛnyɛ yareɛ na ɛyɛ me na ɛyɛ sunsum na mede yɛ adwuma still na maame yi sɛ ɔsaa de me bɛkɔ psychiatric. Deɛ ɛto nso wo maame sɛ abɔfoɔ ba a na wo maame tumi fee ne to nyinaa. Pakyɛ nte sa. Me se me ba asɔre wɔ fruit of Christ na me ɔmo yɛ afɔdeɛ sɛ envelope wo a wobɛnya 50 cedi fa 50 cedi hyɛ mu na Na wopɛ fa sɛ bra. nyame nyame bɛboa wo a nyame bɛboa wo. Ɛna me tuu me gyidie so anamɔn. Na wo wɔ kura 50 no bi. Pakyɛ ansa ta no makɔ yɛ mason me kura sika bebree ɛna me bɔ afɔdeɛ no nti me kɔɔ fie no me da hɔ ara na me hu sɛ Nyame abue m'ani efie a yɛne wɔn hyɛ fence wall ɛso kyɛn yɛ deɛ bebree yɛyɛ two rooms na yɛte mu ɛna me hu sɛ angel no wabue kwan akɔ gyina other house a ɛtoa yɛn so no na. Yii wii nom de nneɛma ba ɛna angel no bɛ gyina hɔ. Yes And the angel moved forward, so mehwɛɛ hɔ no, mmaa bebree na wɔwɔ hɔ no, wɔnhyɛ da mmom, mewɔ hɔ a, mete sɛ wei didi m'atɛm, but menhyɛ da mman no ne mpae, me mpaebɔ. Afei wɔn a wɔdidi m'atɛm, wei sɛ wopɛ me anaa, na sei. Afei na sɛ meda yɛ a, mehu sɛ ɔbaa baako, ɔde ne nan baako asi me ha, baako asi me ha sei, A wafe mu. sɛ menhwɛ sɛ ɔbɛto me sintidua na ɔbɔfoɔ no ade, a, agyela. Eti aa Sompa nti FM. ɛsan de me baa back sɛ ɛbɛdaeɛ me dan a me ne me maame da mu no. Mehu sɛ me maame nso ɔtry sɛ ɔne me bɛ sɛ ɔbɛ rape me wɔ m'anim. Wo maame nso afe afe ne to. Yes, nti me firi mu no wa me me te m'ani. Asɛm no nyɛ. Mɔmi na frɛ pɔpi ne ka kyerɛ no sɛ me me mmom na ma try sɛ mɛyɛ dɛ mɛ rape no. Abɛ ɔno na Mama dabi yɛ da pɔpi. ɔno na yɛ ama me abɔfoɔ kɔ no ɔsan frɛ me papa ka kyerɛ no sɛ me me se me wobɛtumi afrɛ me papa sɛ ma ɔmi na ka biribi sei akyerɛ no a ebia papa no bɛ deny but mennim. Nso Nyankopɔn deɛ ɔno ɔmfa ho ne. Yes, me papa yɛ asɔre wɔ Bɛkwae. Papa a ɔwoo me. Ɔyɛ Memene dani. Baakyane. Mekɔ hɔ ba da bia. Baa me papa sɛ ɔnso asɔ nso ne nsɛm nneɛma nkɔ yie nti no yɛkɔ ɛtɔ da dɛ yɛbɛdi. Sɛ nnipa mma asɔre a ɛho tumi kyerɛ yɛn na ɛtɔ da metumi dwane firi hɔ koraa ɛkɔm nti. Menante firi Bɛkwae hɔnom baa ha sei. Ɛba Kumasi. Yes. Yee Elisha, enti seesei no wopɛ sɛ yɛboa na wote asɔre anaasɛ deɛn? Yes, Nyame dwuma na mepɛ sɛ meyɛ. Sɛ me mete asɔre a m'ani bɛgye. Ei, saa. But aane, cause Nyankopɔn n'ankasa Ɔsɔfo ɔbaa a wohye asase wii no, sei deɛ. Nyankopɔn n'ankasa ɔbaa asase no, wayi ne ho akyerɛ me mprenu. Aha, sɛn na ɔteɛ? Oyi ne ho kyerɛ me wɔ me papa hɔ, ɛna Ɔte ɔsan bɛyi. sɛn? Sɛn na describe no kyerɛ yɛn. Wo Mo deɛ wɔ Fanta wɔ ha? Daabi, Fanta deɛ yɛnyɛ bar ne ato. Ah, ne colour no te sɛ Fanta. Na na. Ah, Fanta orange no. Ɛyi pictures bebree na ɛkɔ so ɛna movie ɛna Brian Deacon ɛna wohwɛ Bible mu a Bible se Honhom Kronkron a obesi Yesu atifi no na ɛyɛ abuburo na ɛnyɛ aborɔnoma wohwɛ Brian Deacon movie a RBJ deɛ moyɛ de kum obi aborɔnoma aba mo na abɛku me o. aborɔnoma na ɛyɛ dɛ Deɛ boy yi ebesi wɔ Yesu paa mmatiri. nkwaseasɛm a boy yi te a ɔredie yi enti ɛbɛboa yɛn? Afei deɛ Yesu no kala no adane Fanta Ɛnyɛ ɛne Fanta o. aborɔnoma. Mese Yesu no a wo nim no no ɛnyɛ ɔno a ɛna Na ɛbɔ asase. naase Fanta no ɛno ɛyɛ Cause deɛn? wɔ wobɛbie wo phone so mehwehwɛ Yesu mfonyini. Yɛbɛ akɔyi onipa a ɔ me sɛbi nkurɔfoɔ sɛ ɔte aburokyire menkɔ aburokyire da. Ɛna me nso me Nyame a medi n'akyi no ɛnyɛ ɔno na mehuu noɔ. Na deɛ ɔhuu no ɔno te Deɛ sɛn? mehuu no no so ɛwɔ akyɛ wɔ ahoɔden ne tumi kyɛn no. Ɔyɛ broni anaa bibini? Broni. A wohuu no, na deɛn nti na aso wode no toto Fanta ho? Ah, sɛ ne ne yɛbea no wobisaa me sɛ wɔte sɛn, na me sɛ ɔyɛ macho man. Sompa FM. Na ne tirinwi yɛ tuntum, saa na mehu yɛ, na ne ho nyinaa te sɛ Fanta, na n'ano no nso te sɛ obi a wahye akyɛ. Yesu no a wohuu no no? Yes. Waboa. Waboa paa. Ei, hɛ, yɛ wobɛte asi dwom o. Wobɛte asi dwom, wate Elijah. Sɛ mede wo wuraa Bible mu ba a, woangye Nyame asɛm anyɛ dɛn andi. Woda so di aborɔfo Nyankopɔn no akyi. Deɛ he? Ɛno na ɛde wo kɔ bonsam gyam. Na wo no Bible, nyɛ Bible mu asɛm ara Yɛmbie na wobɛtra Mateo, a Mateo chapter wobɛkenkan. 4 sisi a ne yɛnkenkan asɛm ɛwɔ hɔ. Bie na kenkan, sɛ wode Bible baeɛ nti woabie na kan. Ei Awurade Nyankopɔn fa Kofi Gyima wanya krante o. Monka nkyerɛ me wɔfa Kofi Gyima nko ana lɔse sɛ krante abi amesi road abɛpia ntie mekyerɛ no wamena ba. Ɛɛ sɛ Yesu asubɔ no ɛwɔ ha baabi. Mehwɛ ama wo. Ɔse Matthew chapter 3 verse 16. Na wɔbɔɔ Yesu asu wieeɛ no, Ntɛm ara na ɔfirii nsuo no mu, na hwɛ, ɔsoro bue maa no, na ɔhunuu Nyankopɔn Honhom sɛ ɛresiane sɛ abuburo ba ne so, ɛnyɛ aborɔnoma, saa na mepɛ akyerɛ, Abuburo. ɛnyɛ aborɔnoma. Kɔhwɛ Yesu movie no a ɔdi akyire, aborɔnoma na ɛbɛsi ne mmatiri so. Yoo, enti no korakora. Enti mepɛ akyerɛ sɛ me Nyankopɔn no a mehuu no no, Ɛnyɛ atorɔ bi na me mebɛdi akyerɛ wo. Yes. Nti seesei deɛ wo ne Fruit of Christ foɔ na ɛsom? Me ne wɔn na ɛsom. Kwasiada nyina hɔ na wokɔ? Pakyɛ nyɛ Kwasiada biara na mekɔ, Yawada mpaebɔ na metaa ba, efie deɛ mekɔ Baptist. Ah, ɛna mo san kɔ SDA? Yes please. Wo maame na ɛyɛ Baptist ni no anaa? Me maame yɛ Pentecost ni. Na ɔkɔ? Mpakyɛ aane. Ɛna wo papa yɛ SDA? Me papa nso te ɔno ara ne one man church but ɔyɛ no homeda Ahaa nti Memenda. ɛnyɛ SDA Mpakyɛw sɛ daabi. mehyɛ SDA fo. Ɛyɛ sɛ wo papa te homeda na wo papa kɔ he asɔre na ɔtee ne ho no? Me papa na yɛne no wɔ Ahwea na ne yɛkɔ asɔre bi a ne din de The Blood of Jesus. Nti The Blood no mu na wo papa tee ne ho no? Mpakyɛw ne akasakasa bɔ ɔne ɔsɔfo odi Ɛyɛ anim deɛ no. akasakasa na ɛbaeɛ? Ɛm sɛ Sika ho? yɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛna ɔno nso bɛkasa sɛ mmaa a wɔhyɛ mmɔwerɛ ne hwanhwan. Ɛna ɔsɔfo no yɛ sɛ ɔbɛgu n'asɔre. Nti ɔde abufuo twi faa so na Ah, na ayɛ ɔkɔɔe. sɛ wo papa no rekyerɛkyerɛ sɛ mmaa no a wɔhyehyɛ bɔwerɛ no nyɛ. Ɛna ɔsɔfo no nso ɔde saa adeɛ no ba deɛ ɔbɛgu asɔre no. Mpakyɛ aane. Na ayɛ sɛ wo papa no reka nokorɛ o. Yeah. Ɛna wo papa de abufuo firi asɔre no mu. Mpakyɛ aane. Na wo papa ɔno, ɔno ɔyɛ diifoɔ anaa? Ɔhunu adeɛ? Me papa yɛ diifoɔ aane. Ɔno no ɔyɛ evangelist but ɔbɔ mpaeɛ ma ɔyɛ adwuma. Ɛna n'adiifoɔ nso wɔ hɔnom a wɔn nso wɔn wɔ yi, wɔn yi kyerɛ. Ɛne adiyifoɔ bebree, mmarima ne mmaa. Mhmm. Enti wo deɛ yi a aba mu, wo papa deɛn na ɔka fa ho? Ɔse wo deɛ no evangelism anaa prophetic office? Sompa FM. Me me no mehu no sɛ ɛyɛ Honhom Kronkron, firi sɛ wo kan Bible no a, ɔkyerɛ yɛn sɛ sɛ Honhom Kronkron no nya ba mo so a mobɛnya ahoɔdene. Ayɛ m'adansefoɔ. Yes, me nso mete a me ho ɔdene, enti Honhom Kronkron na ɛwɔ me soɔ. Yɛse wo so wohia Bible ne megaphone Mpakyɛw a wode bɛkɔ akɔ wode bɛpie akɔka se. Mpakyɛw Nka me koraa deɛ nka mehia speaker ne memory card bi a mɛtumi de abɔ Nyame nnwom a Ɛbɛtwe nnipa gyidie aba na magyina me Bible no so ne wɔn ayɛ nkyerɛkyerɛ. Abɔnten anaa fie? Oh, menya baabi a mepɛ sɛ efie o, sɛ abɔnten deɛ nka ebia sɛ manya fie no bi a, mɛtumi akɔ abɔnten akɔyɛ dɛ, akɔkyerɛkyerɛ. But sɛ menya fie nso a, wɔbɛtumi aba me ne wɔn bɛkyerɛkyerɛ. Deɛ ɔbɛgye adi mɛtumi ne no agyina so ayɛ dɛ, abɔ Onyankopɔn mpaeɛ ama ɔgyeɛ nso aba. Mebɔ mpaeɛ nso a, ɛyɛ dɛ, ɛyɛ adwuma. Na woaware? Yes please. Menwaree, menwaree me nuabaa. Ba wowɔ mpena? Mpakyɛw menni mpena. Na wafa. Me m'abrabɔ no mennim sunsum a ɔyɛ dɛ odi me menni mpena. Asɛ me ne ɔbaa bi akasa a ɔ starting no oh ɔno bɔne bi a mehu ara sɛ n'adwene adane once na afei deɛ ɔse no bra seisei na ɔkɔ ne way me nso Sɛ wo mentumi. nkɔmmɔdie mu no wobɛhunu sɛ ɛmfa. Meyɛ different Mental me bɔne. no sɛdeɛ Paul mo no yɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn abobɔ adam no saa na me nso mayɛ dɛ. Meteɛ asɛ makɔyɛ sɛ obi a ɔyɛ wotomatic, me reactions no yɛ wotomatic. Ɛnyɛ me na meyɛ. Mehu sɛ biribi na ɛpagya me, metumi mpo meda dɛm a, metumi yera firi dan a mewɔ mu bɛgyina abɔnten twe nkrantɛ wɔ m'atamfo so. Honhom mu anaa honam mu? Honhom mu asɛm na me ne wo ka no. Ahaa. Nti nipa no hunu saa adeɛ no a, na ɛyɛ sɛ wadwane. Ɔndwane. Me ne no bɛkasa bɔkɔɔ sɛ, Onipa wei, sei ne sei sei ne wayɛ me, wode me ka sei, fa me sika ma me. Sɛ wowɔ gyidie a, wobɛtumi aka akyerɛ me sɛ, Jesus, me megye Nyankopɔn di, mɛgyaa wo. Na sɛ woanka Jesus nso a, me nso, sɛ ɛmfa ho ne baabi a, sɛ ɛdan no na ɛsɛ metwa ɛdan no, na mewura mu bɛtwa w'ankasa gye me nneɛma ɛsɛ meyɛ. Yes. Yes. Womfaa ɔbaa da? Mafa ɔbaa pɛn. Ana ɛsɛ wo ne ɔbaa tena pɛn? Na ɛdɛn na mogyaeɛ? Dabi me nwaleeɛ, mpena atweɛ basabasa bi, ɛm sɛ once bi, me ne ɔbaa hyia once, biribi saa. Mm, saa na ɛteɛ. School time anaa? Mpakyɛ aane. Na ɛnyɛ school time, school time koraa deɛ girls no na ɔmo, na sɛ school time no sane sɛ Nyankopɔn de me bɛyɛ adwuma na m'ani hyɛ da yɛ ɛnhu adeɛ yie. M'ani yɛ kusukusu fiti me mmɔfra ase bɛsi sɛ menyaa, mewie SHS a me ankasa metɔ me Bible to mbo ase rediiɛ. Me ankasa mebɔɔ mpaeɛ maa Nyankopɔn abue m'ani a mede te ase siei. Yoo nti yɛda ase wai yɛda ase sɛ ɔbaeɛ ɔbaeɛ a tra ase na tɔn nneɛma yɛda ase difo lagya nti yɛbɛgya akwan Mate, mate. Yɛbɛtɔ magafoɔ no wei ne yɛafrɛ no abɛgye wai yɛ o ɛbi yɛ aduro no yɛasɔ Sompa FM. Ɛmmoa yɛn. Hmm, my lady, meda ase. Ɛnɛ deɛ m sɛ